Wo na ɔbɛka kyɛn sɛ ne ho yɛ fɛ. Masa, me deɛ me wopɛ wafoforɔ afoforɔ mɛmfa mfa me lie o. Te sɛ mɛbɔ w'asom. Asase a mesan so yɛ so adwuma. Kwasea, ɔhu sɛ wafa me bɛn nti ɔsan so bɛfa m'asase. Mɛmɛki sɛ wɔmɛku afiri wiase. Mɛku simple, mɛku. Wobɛkum me. Kati duru aka wobɛkum me. Kati duru aka ni bi. Wobɛkum me. Onya egbemi. Kati duru aka ni bi. Foolish boy like your type. Tie o. Virus one like kaka try o. John boy. Kaka try. Na akwasi ne deɛ ɔno n'anum kasa nyinaa ne sɛ ɔba ne deɛ ɔbɛgye ne nkwa afiri ne nsam. Hey! Ku no, me na meka mekyerɛ wo. Ada yi a ɔno aba ne gɛɛ ho ma ne gɛɛ gyaa no. Ana wasan akɔ n'asaase a wɔredidi soɔ. Enti nkɔmmɔ a me ne no di, nneɛma a me sɛdeɛ mesi yɛ me ho kyerɛ no, baasa n'ani koraa nni me so bi anaa? Ovulation na ɛyɛ me sɛ ɛma ɛnam so ma wonya me ne me da yo. Me ɛyɛ me sɛ ovulation nyɛ ovulation pa wo nka wo bɛnya me ne ma da. Hey, kila, tuobo. Me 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 yɛ nneɛma o. Eti wobɛtumi ayɛ asase nyinaa. Wokɔyɛ dɛ wɔ hɔ. Wode si hɔ mɛtuku. Hey! Sɛ wonyɛ biribiara deɛ a, ɛyɛ a me nko ara mehyɛ hɔ a m'ani nka nti yɛ a bra na bɛsrasra me na bɛbɔ me nkɔmmɔ. Nana mesrɛ wo, pakyɛ sɛ woyɛ serious deɛ a mesrɛ wo yɛ na introduce me ma wo family na ɔmo hu sisi now no me know you are going out. The way a mesi pɛ w'asɛm no na mebɛhu na wɔsan yɛ wo nua ketewa no, um, mepɛ sɛ nka me ne no yɛware. Asɛ ɔde ma kɔ gold mines bi na wakyerɛ m baabi a gold hyɛ na wama tu gold. So dan no kyerɛ sɛ ɔyare dendendenden na yare no mu ayɛ den a yɛwoso na ɛmmosoɔ afei ato yɛn ani sum. Meme si esi akwasi ma ɛku. Nansa nie minhuu me nua no. Nana sɛ no hu na ntumi menya dɛn. Wo na sɛ mbisa wo. Dade wo nua no ɔyɛ akora. Wɔn de police foɔ baa hɔ sisi ɛgya o. Wo hɔ koraa na meba yi. Sɛ ɛbɛyɛ afirim. Na sɛ nka wonni fɔ a nka wobɛdwane. Ɛte sɛ wogye di sɛ ɔna ayɛ no biara sɛ wonyi ni. Baabi a virus hyɛ biara wei wɔnim baabi a ɔhyɛ.